Chese eye Minister for Defense wo man Ghana ene hwan a na chese ni Owura Kenneth eye Gilbert J wono ena eye efiade ya ena chese uhwemu a yanka Ghana fo nyina ya ukuada bi dabode a chese Ghana yanti asem de August ya afie twemu na chese opanyina no wosom se eye Defense Minister Dr. Edward Ahwenepa nyame mfa ne kransie ye pa wonya na kwanhie oto na nanom wonse dro enam so ma Ghana mampanyi John Dramani Mahama boy se wosofo we Ghana sikasem wonumonyam for Dr. eye ato forcing emu akire dom se acting Defense Minister na efiade ya na dwumadie sonko timi ko so a chese otimi hand over bibia de ema eye wonumonyam for Kenneth Gilbert J na ene dua yi na ukopie mu ewo eye Ministry of Defense wo mu akachia na chese parade pa de efa broso na atimi akoso ni nyina ne se ene dua yi na Defense Minister wonumonyamfo Kenneth Gilbert J hye na dwuma se na ansa no be hye dwuma se no enwu be hia se nipa wo no mo koye dwuma wo mo kita dibre wo mo so ayire de se wo beje na baba na de hwa de suafo maben na wo mu nim dia na chese wo panyini Kenneth eye Gilbert J wo kan obi papa a wase asomben wasompen de amo my Ghana na nokura na nchen no ene wa bomodin papa ama wo sankita ye Bachelor of Science degree wo marketing efri ye Ghana Institute of Air Management and Public Administration a chese enya sam ketwa enti enye se bia ye de nim foforo na aba be hye wono mo se o mehwehwe bibin kakra da bi dibre no eka ye no wo hwe dibre a wo ba be fa yi a na ache so man Ghana mra oyene ente se to ye na mpanifo obo ho pa se wo behia sanka nimanim ya Ghana mampanyim John Dramani Mahama be yi obi a ye defense no wo bahwe asom ama bibia nso timi akonkan na ne ye toatoa se ye ne eye security expert fo ni bi betwen komo na bibia nso timi akonkan ne abo agoma ni mu a ne number no aye busy na yene ne betwen komo na Owura eye Gilbert yi wono na eye Minister for Works, Housing and Water Resources name wo baba betebri dibre no ama bibia nso atimi akonkan na wo hwa ne nsanka ye mu wo de tudwa kire mu a wo se yade obesom pa fi so man Ghana ya na ofiri woni ba bia kɔ etie nei woni mpanifo a eke bi wo mu ewo eye Ministry of Defense atwen komo a chese nya asam keto akra na wo hwa ne nkasa ye mu a wo se we nyina kire se eye ade a obehu wo mo na wo muso hu no ene enya afa no akofre kwabrane a ene wo hwe DJ Srapi anim saa woni nti wo se o ma wo se de bia ba ne sa madwuma no esiri toba mu ma ni je ni ahokeka entimi nkoso etie ne de kopie mu wonkan a eye Defense Ministry ene parade pa enya asam keto a we ya wa tu ena wo mo ye de ehia eye Defense Minister ene wo bashom asomsomden de ama oman Ghana ye toato ahoma ye nya panfo mu nim de e wa bambo dwumadie na ye no mbetwen komo na wo muso nkire mu panyina aboni din wasom pen no ye deputy adwuman sai no modo woni toato a wo mbewo ye ne no atimi atwetwe enkomo. The greatest sound of all day long. Ahwenepa 95.5. Aye, you know, you go school near Kobio. Ba se ne mu die nye we we are na here by porno. Since the name ya put now na yakase yantonyum na yakase na the day is so by no to say bi die nam wa ne bi die nam no enye sa parade ni bi. Wow. Obi ane sa do shadow on the evening through our glorious star. Amen. Ani mu ko school mu ye mo bi. Na ya kan sa na mo pon. Ya pon. Ba nye mo sa parade. Sa parade no bi akobi. Ba mo de na ye sonko. And I meet me as our Father. Good afternoon, heaven. Hello, be thy name. Thy kingdom come. That will too be done. I am one and I'm a voice in man. I say, word, as a move base word, because that's a worse in the moon. No more did you want. As it is in heaven, give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Not going in. I do that to temptation.
na ya na mema no ye ko parade sa omo unti omo voice oni ye be wia na utumi se base wom amen na utumi se o ma je mo pass de ade no na wie ni nyina anya mo we dia wa tu parade ni akobi eno mo de asia no se oni no pege dwon so mo shefita kama tu ne se se o ma moto mo nya asem ketwa che se the defense minister ya afenye be kasa abeto ato ase de wo hwe akire ye odumonyamfo ato force de be ne day no hye na adwuma se e wo ra connect Gilbert AG. Okay abisua ye to so ne ye moso akwanim e won se hofuro mu a na ye ne chem e wo Doma Central me asem de ni ye wo ho no e ye odumonyamfo doctor John Kwame Adu na onyamfo John Kwame Adu anu akasa anu wache se senka ebetumi a naka local government acts eno se sika ede be mansin mo di adwuma no de short assembly no oba ayi na message for the say 5% pe enu pokura no emeto mo account mu e ba assembly ho na assembly no e de ya adwuma o kire se de wo mo koma hye do fi a bosha hodo ya no mo hye e de ade nti anka akobasa ke be ka wo mo ansa anka ye ne wo mo de ya adwuma na ke wo sampa bosha mo hye no adwuma di no ba ya ma be di we de ebetomu a de ye hu tida bia ne ebo MP force bo ana oba ye wanya hwe ne so MP komo fa ne ba na se MC bi edi dwuma onchirem se we MP komo fa na ba na me de akosi school dan me de akotu nsuo me de akwa ewem hu sampa se MP ne bo no homoden wo se MP adwuma yi e kan ko a wo de bo ho pem na bra wo constituency ni hu so aba ahomache no 9 fa na kwaba ne bo opunum ko adaya me be ko school minister ene e ba ako me na yale ya gina to hospital sika enu emienu honorable ene de wa bande no aba o de medium kra me ni bi ono so beje kwa kodi wase mbi fu aka tue esa wahu de bia sabo mo so omo nya hwe entika sika no ebetimi kwa ke enche ma wo mo naka yema wo mo ebi kura ka 40% ana se nya no 50-50 nanka eyi no 50 bra MP4 no wana ka 50 kwa assembly ho ana se ke be ni 60-40 kura na ka 60 na ba MP4 no aka no kwa ye wo na ko mo so de bibi amewu sampa MP ba ye watu nsuo waye kwan waye we na ko ba se da bia nyina kwa assembly ho no mo ye ne ya mo MPD dia da bia ye bo MP4 so bo so mba omo nya hwe omo soso omo ye bibi ebo mode pa yentie onyamfo John Kwame Adu Nsusu say common fund na yede call assembly no now ye nyina agi atomo say people come to the member of parliament no say ye meye bibi enti no say ye ti 100% yede call this common fund na ye yi mu just 5% man ye nya 50-50 and I say even 60 to the MP and then because we go around we know what the people want we know the demand everything is all about the MP now quickly no ye sorry so that we will be able to because sikana ba enkoto MP account the bottom na ka say alwi an MP for no be even 5% no the man no it doesn't come to us. It goes straight into a dedicated account for the MP in the constituency and as a municipal or district assembly. Na kotomua na se me pese ye project bia na ma jojo with my municipal chief executive or the district chief executive. Na ye ni omo abobozo. This is what I want to do. This is what I want to do. I know they say me make us ni na pese me ya. Won't me nka them. But the point is that me sign check. I don't go into the account. I don't have any signature free to the account. And more or less that money is being monitored by the municipal or district assembly. And to say, 50% and 60% is still sit in there and is going to do what the people want. And yes, sir, Yabebra. Machikrana, Yabisa and said, no, so, most told I would diabo. When we say when you're kind, more by the by more camamo. Only say one too so, or was me by me too so. One gasa, what it ya? Say, I not dear, we be I was in Bamaye. I was a sheer. American chiro what ye kojina baby na kwa campaign ka chiro mo say MP nya kwan enti me ba
mo akwa menye na hwe sen ka benya 5% mpo a eno kura wunya 5% mpo wunya enti so ka me beto manfo na dwim die simi ato ba de ama na wo se wo ba na aka kire nkrofo se me de mu mi se mpi ba onya kwan mpi ntunsuo mpi nya hwe enti ye nto a ma na be dai wo se 5% kura wunya enti to ka me beto manfo ni tirim se mpa me ba musuku dan mesi mo akwan meye enti no ano mo se sa kuma fa na de ban mp4 de ne ya mo nsenka no mo afan ko adwuma no mo afo ne hu se bo sha mo hye no e no mo baaye no wo mo aye no the truth of the matter is say aso nia opese otino e na man timamufo no nso so ne omopeso wo muti anse na omo ato aba ma asampi so will you have to shout odi opa bra na me wani me sponsor na ko contest as an MP na ko gina nipa nka chenso meme de mo to aba ma me yese me nko hyemra nti me koi emra nti na me ko so wo problem bia eno enka me madwuma ho you will get to 10% just 7% of the votes so benya and so that's the expectation of the people nti say expectation of the people there adenti na ene yema ebi enkodi womonti ochina say yamame memfa say 50% and 60% of the common fund say no a developmental project in the constituency then so obi ba me ho a won say ono ni sika na yede amame aboma masene say memfa kwa mfa amame so obeba m hostel because that has been the norm until today. I don't know until the man central na sebejani ana yetene nka no onyanfo John kwam yadu nenkasa ye anyete ye no nenkasa ye ana yete ye no ye to so wo kwa anim a ye fast da bi emfa ema Asante Action Community Bank PLC oh woman na aboa any current account savings account fixed deposit account susu wa regular susu afi wofuru dia pa na pia wo mo ye nyina kama won ma kwa bebo papa tiana do na chire na bibia aye kama fanfan na boa wo 0243 02146486 bibia enwe pay Adama West Africa eripa na mo dia bawo sima ka chiro dada si efe bi daizo ne eduro wo dia ba na wo kodua no hwe ne nyina egu adiem na fa daizo no frɛ nso fa ba no ho na Adama ni nso ma dia nche fa kwasha fom aburo abo be so de mo akua wetuna na koka buro no pam toye ne edi awia buro no mo ye hwe daizo no kya kwan sa se de wie yi afi ayi emo akua na si aba no ombe yi ni nyina wo de fafa ho na kwasha wo bo bie mi fa na no nka emo na wokodua fafa ho edai ukogu ntosi aba fafa ho nyaado aba fafa ho ababia ukogu bia fabi fa ho ni nyina be pie hu ama na efife so a ene pie se hu na enyini se wa na bopa o de amazing dia ba wadu abu na fifie no na enwura ne ehemba no fa amazing ne boss enwura ne nyina be hye ano de freezer dia ba no so mo ase ana de bo bibia be ye kama pa edi amawo ye to Kaseɛbɔ de so abusefo ye bra de mewie Kaseɛbɔ no ewo Asante Akyem aye South wadwa so na enai wo be pie bu ho ewo dwa so a broda ye frɛ no aye King David school no echi wo no mo a se de school ne bebo anan wo ho nti do ene school ne din na abo akyese wo bia edi ehu na enum na de hye wo aye King David school na chi wo edi etu dwa se nyame anim no kuradie agata bi da wo no mo a ha amanfo fri chichi ne bencheye wa pra ne fie bo da wie wa hu sanya de pa wontimi ne ntra no so de be ko ba bi pa ye tu nwragu na lalai a odonya meta bonsam eni ohwe ha asakro no okotwa okronfotachi amu a wa ko po bi bode ana ade awia ohwe benkum we ni fire na ni refi no so be na ni so ahwesoro sa obi tewa wa hwe no ohwe benkum we ni fa hwe na chi wo bi ama wo na waja nwura na guwo wo se ye nam so pa mama ne hunu mu hunu no sese no boda no wo ma to agu wono mo a mo te ben ho kra de nka de jane ntontom adwe wo mo papa wo se gata ya sensuo twa etimi bo anan pia nwura na bi kura sabi yompanifo mo ni mada eja wo mo nan egu gata sene nyina mo enti se ensuo no eto kakra pe na atwena na sade akwa akọbọ nsu a
wo mo sadidi wo mudwuma etiene wo mo de adesrade to mpanifo animo toto asre pa environmental director wa Asante Achim South wa wodumanyamfo kwakwaje afa municipal chief executive honorable Mame Safua Pio Batampa na afa ntuomu akopie mu mamra sebedwani honorable lawyer kwakwa Asante Boatense wo mu huna mane papa wo mo sre wo mo ke bi wo mu na amansine yide wo makoma so a ehya wo mo ensa no wo mabua wo mo na wo mo muti King David wo no wo mu huna mane papa gata na ka yeye se ensuo to anka befamu na nsuyire ema no amanfo na eto enwura pa edigomu onam so ema ya mane boni okoji amana na adija kite ene owura baako a ne din ede owura samweche atwen komo ni ade hye bi na sei enom de esom no gunu mo mre foso a dan ho pa ifie ho bola amanfo to gunu bitumi ne no akekere no de aba betum abo bi ni akam no de abaku bola kese nyina wo mu tugum a de ekoso na nya nsuo so dase ha ya ensuo no tire ko baabi e ma amanfo esa nsuo no eno ensu dwa so my bola obi kro fretiri no aba beto bola gu mo mo gundan bi da ha nyina bola eno mu tugum ti esere mo a mo hwe ne na mo nka ho asem na ho ni die yade a ihia pa say yedi ehunu because sebe yare abawi ase ne ade na enframamu nenam na eba sebe enye ba akofo nko ne hu a ye nyina nkola asoso wa ha a nkola etoduani bi ewa ha ene ade nyina na sebe ye to bola ne ade ne ye digu ha no ho a se ebetimi ama nkola ne yare ye to ye te ha nyina ba me yare enti we sere mo a mo nka ho asem na de ekoso wa ha no enye kura enye se ne esi koso a na ha dwem be kwa assembly ho e ma me ankasa me MCU ekoko kasa se gata ke CB da ha no hwe asebe assembly na asede se wo mo ye ntigwa so tan rules no me ye se nka bi ko anka du o mo modern na ha no o mo nyema na enso so me hwe a o mo ye ne enka ho ba bi a makobo MCU amade e wo ball ani ade a wo mutugu ha ne ade ni na wo ye se obema mpanfo aba bebe enso burubo so me ene ya chireni obi ama ha so oba aba bebe enti mesire mo nka ho asem ma esam ball a ye tugu no entontom ne ade e wo ha no ma enkwara yare wa ha ne ade ni enya asenketwa na sebe senti pa so a e wo ha no senti na area mu ha no because e bin ene ball e di afra ni bia ensuo egu so ana etwoku a entimi nko ene ntontom a ewo ne ade na enya asenketo ane sebe ye to mamu no ma ba fo no ye bibi e tisa na de yade e de manipa enti enye enti mesremo mon kama manfo ti wo mo to ball egu ha etimi ne echichire e de betum ni ade no sebe enso da se o a obi sa no ba bi na wo ma anyonko enum ubini a enti na chasade sia wo mo ate King David enu mu super na ahwe obesha o Facebook Ahwenepa FM na udie tuamu a deko YouTube udru onso Ahwenepa FM ubonse video ni twagu papa na border no ebi obi mpuma chi pe ase wadua bode ene kakra o hanko benya bia podwe no na amanfo asungura no ene woyi na tia krochia ohun eni fa benko obi ama no agego sa nipa kro ya abekọ nsode mu no wonye kwaresa no ye mako panyini wonye mako panyini no kita dibre wa asode demo ene praise no ajeso hallelujah wo mo kra no ma no ode wo mo ne dibone etiene wo musu sa mo amutu nwura guo pa gata ni mo a mo de adane bia ya yetu nwura guo no mo ku wo mo ensuo beto aguso na femframa no asai wo mu ntibi hume ebasa yadewa kese na debre wo mo etie nsa ye suban na yinyamso mpafiri wa hunidie ene wo ho woni huni wuku amanfo wotu nwura kogu ba bi udim se enye bone wi a bo afode akra mo na bo kese mo sakra mo adwen nyesa adehye wo no mo ewu papa yes environmental aye panyi a wo ha se wo mo anan no nkohwe mayen na bibia ntimi enkonka ye beto aso ye mfansia firi o kire ko ne ade ye beto aso a ahwe ne environmental ne mpanifu a wo mo ka bi wo matwen komode afa akopem se ho bete na wo mo kita sa suban bone no ya so mo pachi ye ba mo ho so esre mo muni maso masini mo benten wo mo tu nwura ne guo munyi wo mo mpie na emra ne ntimi ne wo mo enye adwuma because obi mpuma echi pe gata ye yi kwan yanke nso be fam na mudi bone sa eguma asefem nya kono
enefe kora ti Kaseɛbɔ na si YouTube ana you stream ye Ahwenepa FM ana ene ne nyinaa nso so ɔde ne ho kwa ame abranteɛ bɛman munyamfo ma dodo kun ana ebebo ne nyinaa de gomu kama sɛ ɔkyea fie nkwan ɛna wia yi ɔsɛ me nkyerɛ fie nkwan so ɔkyea no ɔsɛ wɔsrɛ no a ɛna yɛ mehu ne boss na bongo 4 pm so ɛtwa YouTube no mimidin ɛde Seman Seboy ɛsi hina na bɛma tenten gram ɔben amofa mene me nuaba nyame ka akyire ya buat babusuafo yenka dofo nyina sɛ nano ye de besom sɛ ye director ye lawyer Joyce Ajimana Tefa Mrs na agya akankyene agu na wotweda no nyame ye adomo panyi ye bafo chiewua papa ewua na ne yefrɛ no ne na wotweda no beba so ye September bosomida etoso mieno 2nd September na bekoso ewo ye agogo enti ye toto sra dofo na etiefo nyina se womo meka ye ho na ye director lawyer Mrs. Joyce Ajimana Tefa na eje ode ne ba tia asfasa so papa ewua ne na wotweda no yentimi enye ago ebamu nimu ha na kyese na wotweda no ebeko so ntimi fo do mebodo mu na muni ma ago yie na wotweda no nopa no nsia kye so a na kyese yade a anopa no ndu pepepe na yede akogu na bibia nso etimi akwa ebusia me sori so na dwumadi anka atoa so na emo metoto asre to ahene ne esi ahene fo nyina wo nkokwa abato mpasua so sa dabraka de onimko ene ri ni gina kwa no na yenim se eba no ma yiyo mankan kopa de a Shalon Adobia bebe shiredu ene nim so obo na modern pa deputy women organizer ene wo prese se nyame ya adum na October ye gina na eto ahenefo mo to aba besere mo nyame ka ekire nkokofo amutie nyina no to ahene ne esi ahenefo se monkai nya afi na mkobisa se wode hwan na epreda bi de ehye mo so nyina akai mo ne se abato ne dura montoma Shalon Adobia bebe sha na de frɛ no ewo nkoko as women organizer na epobi o yanka bo mo ma yeyo era na akoma so a eye bebe tie se to ahene ne esi ahenefo se da ne duru ho a ba sho no montoma no